kwajo. Bye. You not here, son. Kwajo. Yeah, kwajo. Kwajo, me soon, no, me soon, baby, obey. Me soon, kwajo, no, mamma, yeah, me bye. Kwajo. Kwajo, me soon, no, me soon, baby, obey, yeah, me bye. Sister. Should I bear party be too full of it? It's so very what soon, my catcher says soon I'm one a castle. Who soon nipa no maybe. Say so soon, now come boy, you know, Susan Damaso. And right now, I see one. Just what? You're not the one or two. Why? I jay, of a say, jay. Of a sour, and it's our own deep. Martini. Oh. The opposite other can is no more. Clutch it. Are they just? Bema obusa bi. Obusa we dey ohun ya ha anye bone. Bone kra ikutem. Sabi eh ya dan papa. Then boku sha tafre. Kwasi kojo twene hwe da. Na twene hwe dan. Then ye na me keka ye sasa. E dia daka ebre busia. Sabi de yenso betimi abiaye abu abusia no. Ibi de ba ya. Nkuta no me. Yere aya daka yi ba na sene ye besia ebesie nia. Ibi de ba ya nante sene. Yes, simple. It's where daka. Sister. Uni mhubia na. Mr. Mema omugira ho. Omu ye mambofo, omu ye busuefo, ewudifo mema no mabegira ho sa. Owura. Na adentina. Sabi. Ewo musa mo yonko na ewuo. Sabi abofra no ye de hye. Me wo fa ase ni mpon. Na se mo bibi kura mo de babu abusua a. Ewo se mo ba ani abusua bi betena ase. Busuani be na mo hu no. Ye wona mo dwene sa ase mo. Mfiri se entwa yi. Sabi abusua da no tu asuma ga. Sabi. Sani obu abusua no. Na ni so fra abusua mu saa. Ana kojobu ache. Ono so fra abusua. Adaka no. Sabi abusua keke yen sase. Ye nya ya tobi. Ya de be kura ye hye. Mbetimi dia ko ye da mo ase. Iti abusua se de mpesa mo chense mo mpe adaka no. Yempe. Hwe, se o maame wo. Woni maame. Fa maame kotum. Asemi maame wo mu. Me se fa maame kotum. Mo fa nko. Ko mo me nzita ro ye no. Mo fa nko. Za o chire no. Blast down. Shadi bi o ye. Abna tie. Na motre. O de da bet na se. Kuma mo de bet na se why? Ja sa akodi na bet na se. Akodi o ye. So ba sa akodi. Drop your. So me fa nko. Mo fa nko. Mo maame wo, mo fa maame. Ya de pepesa ma busa nko. How de so ya ba. Grazie. Bra me de me pa ka disi. Me de me mpo. Oh, nya motre. Pesa o mani. Piani. Ja matu ya kono. Grazie. Sabe. Ye ma me bufu kakra ne se. Bibi nya mo nya busua nwene. So. Na yenso ye hwe se ade amoye. Na ya nsomu a. Mi fi se nka yi. De me nka mu yi mi fi. Enti ya so mo busua so. Da se bu. Busua so. Da se bu. Abusua da se bu. Como minha pai. Akromfo. Abusua maso mu die ne na wadaruma ya kwanse beta ato.
hyehyɛ bi a obi a mo fɛ sɛ mmeranteɛ bɛboa Mate. sɛ amenabɔ ne nneɛma bi a ɛnjɛ sɛ mo ama mo Aha. sa adwuma nti no maa so nte wada Siwa. What's the make us a surprise? Huh? Etira me no tiri me ka nya botele me sisio. O fiti she me ponye ne. Ka be yank waye. O de katawani. Me men kata ne boma su. Katawani. O de katawani. Katawani mami. Hey. Hey. Ne se we ye bayere. Ah, we ye bayere. Original phone na ma to aba no bayere. Oh. Se me hu, amanfo yi so WhatsApp ni tun. Ah, tiwa. Nya botele. Etira me no tino. Nya botele me sisio. Fiti she me boda gadan. Ka be me de gym. Me to tablet. E di en bread. Tablet. Ah! Ati! Promise. Ah! Ela te ugo. Ah! Ah! Ugo fa. Woni mi yansa Aden. woni mi yansa hey Yeah. Siwa Ah, offer. sa me bo mo ho kan dia mu ye di O bo wan ho ka. me bo ho ka kan ko fi kan Oh, fa me da me penya ho ye na. hey ke Offer jai san na mpesa. Ah, sa adia. Siwa se wahu o ma me sori a na ntete ye bone O fa se de bia meka. wona jamebra ye ye da ina me duru fie ho sa ntete ye bone no a ye de tete mo no mate wo gira so nsa wo di matem O fa de enko Mate. enko. Ja. You see, also, and no man click these days. My young dream. Your friend be pa. Ah, sisi o bo points kwa na points na sa ten sa abo. Abranteɛ. Oh. Eh, jangwa si asem. Abranteɛ. Ah, o de jimi no. Abranteɛ. Okra bi. Akokora no do ase papa akokora no di nkwasi asem en kanjire. Abranteɛ. Ja jimi no yi. O papa panyin na woka tem sɛ me nya bigimi no. Ah? Anya woni atro so kopia no. Hwɛ. Wato foforo a anya me mabusuam. Ɛna wo di nkɔfo anim na mo so a ifura daka tete ɛde ba ma se ofie hɔ no. Mo de lucky sɛ mo ba no mo ameto me. Na ka mo ba to me a ka me kyerɛ mo sɛ anya me oluma nsɛmbɔ aka boys ka me ma bi afa mo ni ase. Master man ka some be in chemi master. Wono so ase de yi. Ye ka mo ano ho bɔ nwi a o ka ho bi. Ah? Ye ka mo ano wo nwi no makanya sasama kyerɛ a o ka ho bi. Ja, me de me san kwasi asem sa na mbe wi asem so no. Ah, wuti agura me jimi ye ma bobo wete. Ah, abranteɛ. Master Jano. Abranteɛ. So ya hwe. Etime panyin na hodo me saa no. Nipa kura me so mata di me na o. Wota. Na sɛ me de me ye de yi. So kopia. Wo wotime nya me foko. Ekrom ha nyina ɛyɛ me ensembɔ aka boys. Sɛ me ka me so mu na me ye wade a, ɛnya no bi betime agye wo. Me wudi agura me ma asema fo ase na me kyerɛw. Da wo ye masa. Me de me nyu, me de me nye wote. Wo nya wada so woni. Wada so woni na me de ma wo. Sɛ wonnim na wudi ade bia ne mu biam ɛde ba ɛyɛ maso ne mu fie hɔ a, obohu dia me de ba ye wo. Obohu dia me de ba ye wo. Mo nyina ba bi na me mera. Me twa mu no, di opɛ no onkasa. Kam de pon be wura mo ni ase mo hu sɛ de. Me de pon kam be wura mo ni ase. So copy yawo, se so copy yawo. O de e ya bere ho bi na abete. Wanya panyin ni fie na mo enkoda mo de yi to nta wo ho. Mo de mo me nkomra. Na mo bete. Ah, na left aso chi mo chirika. Obe ja kan kwasi asem wi menya ode. Omo digane sika mo ye concert na ngo tu omo fo. Bondo. Ya wadi nkofo be sheshe hanti no ye sade no. Che, be so ya hwe. Ya ye stage what? Ah.
Wabɛgye di nkwasi asɛm yɛ na wɔn ka me ku hold na me gya yi masa me yɛ me la me pesa what is we penny to the penny no di nkwasi asɛm yɛ nka nkyerɛ na yɛn so lie be no what I mean pesa movement no indimechi si akɔwe pan deɛ yɛ ohun na adwene na no de WhatsApp abra wɔse yɛ friend WhatsApp wo de abra me nsɛm nyisu me sɛ me pa akɔkɔfa ya me de abra saa kwa ne deɛ ɛna me ka me sim me gyina no me hu kɔkɔra me boso kla afno me we be ma na bibia nya me yan sɛ enwuma we be bɔ no obɛka sɛ wo yɛ ready wo gyina ha ɛne henhen krampa obɛte ne nka yɛ ɛyi enwum bi aba yɛ friend da bɛn na enwum bi a watwetwe agu so we enwum fe asɛ why obɛka sɛ yo wa when you check if you are me wa won sama seda wa woni sɛ me nim sa ye wo fia me nsa ma hu da okay ye ko be ti fe Ali the man from factory na me oh Samuel then I your problem no more pastor you know we are follow Eja poku mahala. Eja poku. Mami ate. Pie. Eja poku. Mami ate. You fie. Oh your man tin na be na say eja. Mama ho. Mo be tina me bae. Mo bi say ejimi won. Mo bi say ejimi me boa. Me membra. Che, me kan mo aso ate. Free dan na me ka kira me say. Mo hwe ye o me bla no still. De mo gusu ya na mo ya me boa. Mimi ba le mo. Zaka be kaka so min chiro. Mimi ba le mo. Ko ma ka be unda ko de ba ye. So woni bo wo suro wo se papa. Wo se ho no wanji so. Na te za bra ko na min se. Ba me pa so me mo ha. Me jozo. Me pa so kunu we. Oni ho ade. Oso kunu ni kwa mate. Oba ka che ne se me ba ha. He? Na no. Wo kunu atimi abọ me blast to bi pa ma. Maame, eni soso. Me selew pa. Wo kunu ba. Ma, me no fumo. Ni na be me de ka me so ho se ho anwan. Be ma fufu bi nsu. Ma no we. Man kan show say. Se no won si efi ahanum bi. Empo nyan se no won tun na yen si fi ahanum bi. Chese wo na wanya right every refia. O your night time be gina am. Na afia de o peden wa. E de ase. E na ma be ka kire ono. Wo kunu ti na me ba ha. Mo to hwe me kunu ho. Me kunu oni ho. Wetu ko ba me ka. Oni ho. Mi ti oni ho. Ba me ka chen so ba. E de ase. So ba be hye no. Wo kunu ba, ka kire ne se me ba ha no. Besin. Ba me ka chen no ba ba. E ma go su na afọ mu. Aso me de o ba le na de. Mamu fino mo man na pa no si o. O se ma ye dia me hye. Ai. O se ya ye wura. Wona mo pa ye sama yo. Ai. Bro, the bro wants to make a cunning so much. I be John and say, Papa, we so the wood free. Mamu free. Why? You not the one side. Why? Mamu, let's say after the family drama baby. One man is mommy. Don't come back that time, Papa. Yes, yes, yes. Papa.
alaka bi abisi dia mu saa alaka no mu dia abisi dia mu so mo pele so mo de tie funu na ebusa na se nyina be shi wachi ade na aka tata do kan menti ase o enu na maka ache mo enti ko na kaka kire busuafo ni se mo pele so mo fanti funu wachi so waka ta dia menti ase because atem na wo kan menti ase Sisi ya ndo. Mimi minka. Ayo no sorry ano pa betre na hasa mo ye den. Ofa ye jemframa. Mo jemframa. Ahuma chi se mo betre bia se jemframa. Afi ya kwabo no nso no. Anu mo ma sorry keke so betre na tire. Mo pade ye wa ha. Mo ni hwe ye wo fie. Ha? Kwa ye wie. Mo pra wie. Mo ko mo ahuru nkukurum. Na mo nko nsuo. Ha? Ofa na sa ade anchi. Ade anchi na otwa bra be ansa no akọ nsuo. Ka hu mesi. Ade mo kaka ka mo ni masi so no. Ade ba sama ade na kan. Wo fanya temi. Me de meka ofa. Wo say. Minka. Anything. Dan na edi funu adaka ne kosi mu okoda ho o sese ye de ni tum aye mmoa nti ni kwan se ye de ni tum okoda dan na edi funu aka esi mu na we de wo sun daye ye daye ofa e daye ma mesu ye no die enhu adaka no mo da ba se mfansie funu no na wo se mfansie no ni edisie ni asefo na be hye na wona ka cho se koda dem mu da me o mu de besi wo na mada ntimi mi nim machi se wo se wa anyi ho okono no ho nti mehunu kwa mefa so mebo na manne nye hunu kwa befa so o machin ko o de ko yeba mo machin ko fie mu nko mu no fa so betu ye ram bone mo so amonye fie mo befa yes kwadu watermelon apple Everybody akwa mo dem mu ni ami amedi ma adi o do city minti sangoto aduanu obi ho obra me ton bi dia wati bi da so do city on ya si tampo me ba ye na e gan wa si sampla ni atumi yo fako ka cho ma me se me ni be sia si san no ya o meje ma me si se mini si san ho kwadu miensa wan sidi minti bi na minina ekwomo deme maami asemu e ka ba eja me so papa me pa cha wo to kwadu dia na wo to me pa cha to say apo kan ba ma kan tin ka te sa kwadu nko na wo to papa na insisan nyashi oh maningo ho why menya dia mele me ma be maningo ho nyashi menya dia mene me ma be di na mmiri e pese me no di nkomo ha ba me na kunya ho bele be ya kenyina da kwa de mu da ho de ya me pa cho pase de bia me twam hi a hu se asa u jan ne me hu awie so ka fe me nkomo na no ko bi nchen na ko di nkomo kra ya na am pese me bisa se why fa na ne
ba me na nka wo me ya tena ase a asɛm ya wabisa deɛ wabisa ma asɛm papa ahinta asɛm no wabisa yi bɛma ya kwantuo ne amotire ya abɛma yi so okodi paaba ɛna ɔde akɔkam ɔde akɔgyam o eti ama kyerɛ sɛ mo asɛm ayɛ mɔbɔ cause the intia me bisa saa no minim sɛ ka babia waduro gye sabi kanyi wadwumani ne awiawie mu sɛ ha dwen mame wo enya hwe we kura mpo a meti ho yi me ton me gina wiya yi so to me wiya me de 2 cd nkwala nsia sɛn na bɛso ye sɛ saa na te dia mɛbo why wo ba boa me kwa ba so ba me na nyenya me de sɛ me amo ha woni me pa me de minim me twom daa me hu me so me nipa bi a sabi me bie nwuma mamanfo ye eti me wo store akase pa sɛ brɛbɛbɛ na ma ho kwan a me ba bɛfaw na me de wakofia ko hu me fie ko kyerɛ me yere ne me ma na fe me de mama store ni bi no akokɔ mu adwum me ma bebelebe banya hwe boa na mpɛsɛ me boa nkwala nsia o pɛsɛ me boa nkwala ni kranti na mpɛsɛ me boa yi ba na afidanka sorry eche meba ya mi sira why yeah kwaduo Mami abna. Odafo. Panifo bu baby say kusia mpia wia. Kusia ba pia wia asama anko. Odafo yiti. Ne sansu ti na ni brain soja. Efri se krofo bi dia wo hyame. Anya mea. Achina no pa. Obi baba on chai a oya busua pani. Oba no kro bia o mia ka kire no. Sansu biam no ayante no won fikire sei efise bu akwa no bi da bibi inti no obati aduro a kopo kasiem watiti aduro kwana na maka akire no wadafo ma se dia o kan mina na wodu mi jano no me eja asano ana me dwumnu a ya do na yele ne nkwala ne bia ho na adwuma mpese adwuma mboko se de egusu ani tena se papa ode okay ode intrase mama tena se hey tia mi bi nu wache abe na nsan ye mi ga ma dwene ho sa mi simi ni abe men onu odidi man bidie na ye ne den oh me hu ana ma wutete me hu ana ma hu wa nyina adwan kwa na aba yo we de hu me aboko se na kakra ni me ba won chen se me pese me boa senti me se me ba be fa wo de wa fufie na ko hu me yire ne me ma ni adwuma kwa me pese me de ma na me fi se nyame na dom mra na so ase me fa ne kokko he no anti na bible mata de yeye oh mami yeye tade de mudu si amunta de yeye ni nti ande nya hwekra ene na
nyansa nhyɛ wo mu yɛsie no wode ɔyɛ akora me no na ɛyɛ adwuma hwɛ yie na wɔma dasani bia so ante wote deɛ meka no na boss obi am no yɛ adwuma na mbɛka saa asɛm a me na apue very good anti saa bia na so bɛte bia no ka ho sɛ odwuma bɔ na nkwa so bɛfiri nsa wote deɛ meka no yes boss obi am no yɛ adwuma na menka ma obi saa asɛm a nki da John yango yes my leg Ago. No. Nana na konfo. Ago. Oh. Ago. Bravo bano. Kini mani. Fagwa. Wo be di mi ho agro wa ha. Nana me ba ho kaka. Bini ya. Wona ntesia. Nana, we di me ba ho abo. Eya nnu adai. Eja me wo faasefo bebre. Ana me ya me wo faase, abayo aba. Nana, akoda no esori anopa no, waye basa. Isa ne sa da dia ne ha no. Kese na sem nyina ne se. Nana enche na me wo faase, abrantie kakra. Abema wawu. Waka beebi. Nana nti adaka de behie no no. Me dia akosi dan bi mu. Me wo faase kuma no se, wo so da ye no. Na kire sa adaka no, ye de sie me wo faase no a emwa. Nam se Debbie, we dia mentena so. Me de ba beda no. Leja. Ti se. Atamati. Na me de betu ani. Alaka no. Samunnim. Na mu di sie wo faase na. Hia ni nyina mo be hye. Na saa kwafo miansa no. Sikaduro ano amukwaye. Na abata. Samunima mu kwapa alaka foforo. Na mu ba sie mu wo faase na. Nana adaka no kura de wadawro ma to bia si ho ankam ni besie mi wo faase no ana wo mo so mo ye namfofo a wo mo ne mi wo faase ne nam enti wo mo so kire do mamu pele mati wadawro na sa konfo no na WhatsApp no wa mfa na da ma share ni Facebook no nana so wo nya ni Facebook a Instagram pa no ta dia ma share no mati wo nya ni Instagram nso a ene tango no afre mati kwa na mechira nta mi na odum jame wo ho one legi yemawamu one legi yemawamu ago nigia hey Double. What you say? Oh. But you have to ask. Abba. Therefore, cross the boko. You could tell a bonnet. Therefore, bonnet cry you crew. Therefore, say your Bahama Cassin Quay country. I'm going to that canny at the IBB. Therefore, still a 10 and 10. Still, there is just one every. The Italian now, therefore, your fruit one is sunny. Ya bibia de bema betima ye bia defo ye tia na tie on wona me yese me ba na ba be ka cho ne tia na tie defo de tia na tie ti ma ye bibia enye defo de tia na tie ya me na me ba one leg Ujika Sa Nemum Emila na moti adaka na iko Amaya bina mkotu wa mu fie hono anya Owani swadi hu tanten Nti emila moti adaka no edi si demu ape Ono Ohu bibi go Ade no bo abusuara mane Mma busuafo na fa baabi Sa kwonfo no ko ho man kwankoto no Asenka mkoto no
Tofo na WhatsApp no. WhatsApp na enso wa. This is my image say me ko Facebook. Na what there? The crime kotuna. Don't crime dem. Wa kuma to yam. Na mamu no. Mi hia ni panu moja no. Ababa wa. Yes ababa wa mi hia ni moja. Mo de premier bibia be ye. Informative. Yemfa ne mra ha na so hia ni moja ne yemfa ni moja ne. On fa ni moja ne mra. Nkono, on fa ni moja ne mra. Mate, na therefore let's record. Mate, we kwana makope boys. Na e kwan bi e be fa so e be chige ni bia no. So therefore chi ne kwad ne ba ha obetima yibi. Nkono. Moja ne mbu. Therefore na se yentime nkunu ye nyama ne minute ne ba he. On fa ni moja emra me. Eno ana me hia. Mate therefore. Prachi. Bra. Na waden tinna. Mekacha mse munye yankuma de na mfa nko na oba wonnete oba de mo na fo ba ne de na etise be kunu ko obe pie so ara se manye sa so abaka koka nti no se mia na me kunu manye sa so odi ni pie na fo pa choda ma no so de ya na fo de du na du ta ne taw nti no ate na fo ba cho se ubetumi akọ Sister Abena. Bra. We dem say, me anam say da me efre wo. Sabi efie eyabusun efie. Enso nipa no bi omu a. Sabi wo ye bibi mu bi anya ne fe. Na siasi e kom pa yi a. Anka me no mi enu ene fie ye dia. Na sabi nam se eyabusun ya mpa pa mu ntino. An ye nyina ya kan ho abom ye nipa ba. Na nka wo kra de wo sanka tu bi so oba na nka ye gya japade sa ya na etena mu che mu de ye na mo mema no what mu da ho na mo no ye no tu ye nye so ni yira se mi nsi bi enti no se me ne be ma se bi me kan se me mo bia na wotwe obi antu free ha se ifia ha ka bia ba ni ade a che se dan wura bi tanka se be ba be saman ya ni a kire me dan ifie wura wo ho water bay kaniaka obi antua bi fia ha sabe o kamu kwasi ya na kire se oyo nko afikyire na se se okochi no kakra America ne se media minim se pie nyina ye busuafo edan na anu tio to ye so paaye okwabrane da mu enframa fa me so paaye nan na da so da ho na enyunu so gu so eni pa cross ori anu akọ ha hotel no odam anka de to ayan shit ni bia to de adania efie wura wo ho wonye me kwoto nchanse foforo be bo so okwabrania betinam sabe me ohuru manimu a me ohuru ba fom ni nsam nkosoro ya ha sei mpese obi abetina fie a kofin so okọ ha adan anka be fie adan aka obetua water be obetua light be itie kaba me fie amade your first time and then yaje na busia koko na ote na o de gunu botomu o de ye de uni koko na mete ye uni koko na mete ye oda fu koko na mete ye oh edo diga me go abusia koko what ya tuno no come say mashi fia ha na boye nyina Muni me papa. Ti ja hye. Me se ma se fia ha na bo. So woni ma nyina. Me ma so woni ma nyina sa. Obi mra me manchese. Obi ani bi. Obi mra me manchese. Obi ani bi. Me ba. Ja hye.
Ọkùnrin wọ́n ti jẹ mẹ́ wọ́n rí ìyàwó hùn yìí kánú kúrò sẹ́wọ́n ní náà nìyẹn náà yóò dín sẹ́ wọ́n bẹ ká mi hún sẹ́mà ẹ̀kọ́ yà mí tó bẹ fa so wọ́n pẹ́ máa fúra wọ́n sà fún wọn fa ṣọ́yẹ̀ wọ́n sẹ́ fún máa fọwọ́ sọ data wọ́n sọ data ẹ̀ ṣe mi Facebook Argentina umma ṣọ́yẹ̀ fẹ́kẹ́ tí mo mi kà kyẹ́ ọ̀nà mi ní nana wọ́n tún mi jà nù mi yẹ kyẹ́ àbá nà mi tún mi nù wá ṣọ́wọ́ yẹ dá mi sùn mu nù o bẹ wọn di àwọn pẹ. ṣá nana wọ́n tún mi jà náà adi mi di àgùrà nù mẹ́mẹ́ kánú kúrẹ́. Who are you? Edu. Bẹ́ẹ̀ma yàwó. Yàwó. Wúfìrì hìn. Ìbáṣọ mi fẹ́. Ẹ̀há ní mẹ́fà. Ìbáṣọ mi ti àǹtí àjọ kúrò. Ó fẹ́ bí ẹ wá. Ìbáṣọ mi fẹ́ ni mi náà fún ìbáṣọ. O friend ni wei. Ìbáṣọ rẹ̀. Ka ho komo. O ka ho o ho sa attention na. Mi hu fi ha bi o ma hu ma meji wo. Kora bone. Yaw. Edi asam na me ka kire ho. Mante. Ben na wo twini ya me ne mo tena ha sei. Me fira wo ne mu ma me no ne ade ade nyina. Me ka sei wo fia ha. O fa fia ne entu na entu kina. Oh. Why ade? What's the fear? What's the fear? Yeah, won't you? Me na na fear. Wo na na fear. Hwe. Me come say e fear ha, me say mo bi ha ntra ha na ene kina. Me mo bi ha ntra fear ha. Me say me show enne ko si kina. Me hia o ya o fear ha. Tia. Me hia o dem ha biem. E fear ha, me pese me hu o fear biem. Won't you? Me come say ka ba jimi adi. Me say kan na ba hu. So, bibi ne nya botre. Oi. Bibi ne nya botre. Me pa nya wo ya. Wo fa. Enti dia. Me say oi. Enti say wo pa mo mu fifi an. E pa na wo so mo nko. Wo wa samu a wo kan. Debi o ade a wo ye. Wo pa mo so mo fifi. Si ade a wo pa mo me. Ade obi atafro mo oko. Wo so ba wo tafro. Enti wo pa mo no e pa na wo so mo nko. Eye. Wa me yire no na bibi ba be support me no. Asam a wo ka kyem say ehe no mo nko. Omo nko da wiram. Enye sa o. Wo mo nko da wiram. Enye sa ade na wo ye. Enye. Me dia me yenye. Enye. Kwa wo wi akode. Bi we de me ka. Kodem. Ni ko. Enti ebusia. Kodem. Oh, kodem. Ebusia de die. Me se kodem. Wo, me ba be to. Me se fia ko. Oba boni e twese wo. Okunu ya ade a be ka bia ma me no. Wo ba ka bia ma me no. Sa. Hwe. Sa me yire se me se me hi obi a ofia ha biem. Ye tuna tutina. Sa fa na bibi ya me bibi se fa ni mu otrim. Ofa we do ya de buo e bi. Aka me se, wa hwa me bia wo ofia ha sei. Me bia wo ofia ha. Me nko. Mate. So ye gba po unko ye nyina ti hebe mu. Me nko. And no bia si me
Meka adie. Obi ana ofia ha. O ya di muntu nkwa na egusia no eyo dia. Me si obi ana ofia. Ha. Obi ana ofia ha. Ene. Sefia no, mo na mo hwe fie no so amaka kire me. Sefia no se ene dia no. Obeka mmatie. Ayo. Na mo gusa bi. Ne wona bia. Efie no na wo ton. Ti wo fie ne fie papa no se yantu e wo fie ho no. Woni mi bia ne wo be ko. Itin wo si wo baba be sere. So ko mi bia aglo mi na ti ne bia aglo no ti. Ni wo wa na ye yo wa lije ne etin kan. Mama cheche no mo ye. Ni nyina ne se. Efie na ye ti no. E ye busu fie. Na fie na ye nyina ye ti. Chenchina wo fa so ye ntu. Oju wo sa mo ko. Ye ntu se ono ti awata be, ono ti alad be. Ono ti a bia do bibia ono ye. Na nya ne wo fa ase ne mo tua mama na aye de. Ye ti e ba be ka acho. One ne nkanka mai. Mo ba sam ne me nkwana me ne nkwa kasa ho. Mo fa nsu dia madam fo no no nso e toda na misiro ni because na some more day. Ching. Bebe ki na me na be kasa. Bebe ti bia. Dabe. O we nyumre mebe fie ne na be kasa. Bebe ti bia. Why? Party. Bebe ti bia. Mama ba yo. Ojo. Nde ye no ani ne o. Oso ni e ka ta buji. Ojo. Ojo so ni e ka. Oso ni e ka ta bi. Ya, mi ja o pa. Ojo ni ya mi ko, ani ya mi ko. Ojo ni ya mi ko, mi ba yo. Wache una mafumazo. Wache. Omutu. Na sese ye den. Omo mbe fa ko siesie no na to. Omani kusifia omuya. Omuso mali tani. Ya ka kire mo se. Emo be nundu ni amefunu. Be sisen. Sese atade amune be hye no ya mo ye no hu yi o. Dada hwe no nkono na ekobo yi o. Da me no ba be siesie no na to adaka yi. Jeffrey say we are piano. Come see a woman, my